4 wotumi takekodu ɔpɔnkroma information minister mp of ase ayerɛ bi ɛwɔ ha Anope. na dr mahamado bao vice president nsɛm akɔkan wɔ ahyɛ university ɛna kodwu abobɔ no tofa tɔfantɔfo ɛpɔapɔ ketenketen ɛkyerɛ yenti a ɛwɔ seɛfa abafu kwanso de ye dwuma na k i can say in english, uh, and some of our for one cassano, and yet digitization, uh, digitalization, uh, dr. baamiya, ubeka, uh, obi, otta, uh, epim, nuwu, ndi simu, uh, isaac Adungo. or ccc, dr. baamiya, kwa economics, or no digitization. what is the link between tar, digitalization, digitalization, and uh, economics? man um, wobɛkɔm say, paragraph 2 of Oman the remarks of ɔmapani a bde akyiri ne remarks ɔmɛkma mekantɔkasanamemmrai ɔs tdae i will be speaking about the economy ɛn e no ɔstarte e, leste annoɛma e a economy no yɛakyivu e e wɔ hɔ nyinaa wodu paragraph 3 say theres a lot to say about this. But I want to focus my remarks on how we are transforming Ghana's economy through digitization. I bear for quiet mm a faso, a dear home kitahoo, a faso, a sum of faso, a totusi kasem, any a juma semino, and soon a no, and a soon or minusi kasem in puntu. And so, you're saying them. Digitization, a instrument and a tool. The poverty gap has always been a technology gap. The poverty now, okay, gap has, has always, always been, been a yeah. technology gap. Mm -hmm. okay, industrial revolutions na. Uh, first, uh, uh, water and steam. second, electricity. in taitese, ubibeka se na oman peni, oahu economy, sino. i don't know if you look electricity. one, electricity, niwa, industry. and you, jumanu, when you jumanu, grow, tawu, you in the same way, a uh, third industrial revolution, electronics. so, ubibeka se na uh, dan uh, economy, now ka electronics, what's the matter? electronics, not computing technology, niwa. economy, no, ni transformation, now, oahu, no. i don't know Nanti, Auntie obi say, a man penny a bit of tree on economy wants digitization. Abian entire saying, you know, the digitization is an instrument for economic transformation. And we are one, and evidence near clear how a uh, pass it through. Two, and you're man who do ye hear you now, can't So far, even mobile money, mm -hmm. any access to banking services. Yeah. Ah, and Obias, I say. Anko, se krabbeka, so okay we na namete aseɛ sɛ yɛ yeah, direct um, um, correlation between economy ne digitisation a sɛ so, wofa uh, financial services interoperability ne ɛho mfasoɔ mm. a ɛnipaa na any access to bank account po o any access to account biapo ah, ndɛ and about 90 of the ganean population eh, wɔ access to a platform that allows you to save money get interest get credit and transact financial services more and related sẹ àkàmma -hmm. ọbẹ kásẹ mumudeɛ yɛ ebi ah telcos ni nkun adeɛ sẹ e-currency from the central bank deɛ fɛ e no ecd akaakrana ẹnu ẹdu hã sẹ ọmọ eyui ɛhùn pilot na mm. de ẹbẹ kàn án ṣe wà chèé chèé mi mu ok one mm. of the banks kúrampo ɛɛ e, piloti bi e, a very small na <laughs> no, se cekaa ɛyɛ dat check etuya ɔmo tax hɛ mí katsira o ɔbɛ tsoro check onisɛ sikɛbi ɛninna akantuni onisɛ pinninim nuwa aturo ama gana ɔtɔriti na nuwa aturo ama gana ɔtɔriti ntinsan ofisa gana ɔtɔriti fua ɔmɛ katsira o se na problem yeah. ba ko a ɔmo fesi nkɔfo de dat checks etuya ntubo sɛ ɔma didi check na no, ɔma calculati sikaniso mobilaɛsɛni ese o bɛ kɔ ade ne da akantuni sa an dɛɛ mada <laughs> andɛ uh, bikos of gana dot gov. aye diaba which is a common platform out to number of government services including utia mm utuo no ene sebi yanyi check crampo for sa payments no mhm eye online your account mutumi tuya by momo utumi tuya through your bank account na the revenue mobilization kra sika eba aban sem kra no imu e page akakra enwie no ba bia ye hwese the eye kan no feel say e so economy na so wea Eh, wɔsɛ e bi no, a yɛ kyɛre kyɛre mu kakra no ohun sɛ dɛ sɛ correlation directly. si na nkɔfra ntiase ana ase wa ahyɛda. mɛpɛsɛ mi gyi di sɛ ebi mu wɔ hɔ a wɔn ntiase esan sɛ n'okɔne nyaminin na ba nìa technology a obi a yɛ fɛ no early adapters. early adapters ɛni obia na technology baa oti mi ti ase so mu ntɛm nti early adapters n'ayɛ na wɔn so a ɛtisɛ yɛ kɔ anim a yɛ ɛkyerɛ mu yɛ ɛkyerɛ mu yɛ ɛkyerɛ mu no.

ansa na ɛbɛyɛ ariban bm aɛspaceporabnsantcsaatmeɛfrɛnob saatm n nyɛ networknnwotmiyɛ text message mm. saat nmti pokse sɛ wopɛ configure configao phone no mao. ma mm. mawotmi snde text message sms esɛ mm. wfaba uh, achimota na o mo ɔfis bi wo ho ansana wetum e abere mbiyɛ tuma o. but nnẹ because of ɛɛ uh, penetration you ni know, mm -hmm. nti no. oji wo phone na na o sende mɛsage o sende ɛyi uh, whatsapp but that time you no know, early adapters ne so a nkɔfɔ stati kakye wọn abɛ kɔ one touch for ɔfɛs n'enipe egugu hɔ na nkɔfɔ kra de bo a pooni etɔn chip no chip no kora nani bo ɔde nyi. sure one million cds dose dose. ɛnɛ penetration na ko na ni nti obi wo ho anọọ̀ntì ase ɛyɛnfɛn fɔ mu nọ. se a yɛmfɛmfomu no kire ni mu but nkɔmmɔ a ɔmanpania bɛde akyirɛ ma yɛfii ase di no ɛboa ma obiaate aseɛ na nyinaa adwena kɔ hɔ n ama ye ho ahare kakra e bi si se adɛn communications minister na eh, vice president e na ono ho asem mmua ɛna ɔno n ɛka digitisation hɔ asɛm nkncdwmayɛ actualy Uh, eh, n na ebi eh, kekan yẹn afan eh, ye ẹn sẹ yẹn news mu kura ebi eh, kan yẹn sẹ ah na vice president economic issues ọhọ awọn nka na digitization na jama esolowosowokufu nanka e ana na jama e... kunjapong kuruma n'oyena wíyàdàyẹ. ẹnú na medikan a kyerému sẹ digitization mm -hmm. ne digitalization agenda na ẹ e yẹ key pillar ẹwọ e yẹ economic transformation agenda mẹnu yẹ one nti ẹnu di ya meji de me sẹ ẹyẹ kire mu no obi a batia sẹ noma two. Um, digitization ne digitalization agenda no ɛtra um, ministry baako mm -hmm. te se, e a toro bia ministries ahodoɔ ɛna wɔsɛ yɛtwe ɔn mo ba together na ɔmɛ ten tia ba a bɛ yɛ ɛparticular adeɛ ɛti sɛ e-pharmacy asɛmia yɛ kɛnsee health ministry ɛno koraa no ɛm um, ɛmisɛn pharmaceutical group for ɛno. Mm -hmm. pharmaceutical society of ghana. ɔmo ɛna yɛ ne ɔmo ɛɛyɛ ɛdjuma and then connecting. Finance ministry asefo um, bank of Ghana gibbs na a se ase wọn. Nti dodoɔ naa o ho a bɔn se Communications and digitalisation minister. ɔno ankasa ya fɛ no se back end na o mo n fɛ na o mo n yabia Finance minister ɔno ne nkɔfo a ye gibbs ya fɛ wɔm. Health minister ne nkɔfo a yɛ ne handle e pharmacy ya fɔm. Nti nipa o co-ordinating nyinaara wɔ soro no His Excellency the Vice President. Ɛ Ashesi University tone safrayed n sɛ ɔm ran na ɔm bɛ kiri mu no ɛ medida se eya fɛ sɛ o so egyituma omi kọ ya ọtena ase o tie nkwadaa a ọmọ bisabisa ọmọ kwẹtions ni adi a ẹfẹ so o no so nye abiria panyin nankasa nye abiri ẹkyẹkyẹ mo ẹnsa ehwe ẹ dipin ẹ demokrasi ní di kind of conversation ẹ pẹ sẹ ẹ ha bọ okuruma sẹ. PCHM - 104.3